ene day ya maame na eja kuma du fie bato ne nsa afre ye be na awotwe mienu ni ye kwan to o ma na de hye nyina se wo a wo pe mampa ko ni bia no fe dwa to abra ampa yo nan ya se ne num na wo de hye ye ni nyina no bia de hye bia de ni dwa to aba ene day ena ono ankasa so obeyi ono ankasa ne ba obetimi ne nabu Mamponghene enye obia se wo de hye Osei Bonsu se ono na emra metena ono ankasa no wo fa akonya so na dwumadi a na Osei Bonsu otoso mienu edi ye no ono so aba abeto aso nti ene dai ene dwoi ene ya ankasa ode hye Osei Bonsu ena oba abefa no wo fituo abeto a ne nyuma pa no so enti nana no mo ne ye mo da mo me mo I'm